Agyagoragya wɔ fidie so ɛna mede too Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ tumi kɛseɛ ɛyɛ Karma honhom and gods of the land ɛde abɛto m'anim sɛ Agyagoragya ɛde Ghanafoɔ ɛnam slavery mu. Agyagoragya ɛde Ghanafoɔ adehyeɛ ɛnam slavery mu. Na baabi a Agyagoragya ɛkeka kɔ no, ɔde sɛbi nnome ɛne ɔhaw ɛto nnipa bi abrabɔ so a they don't even know because of say innocent Ghanaians, poor Ghanaians a sɛbi ɔmo fie ahohom ama abrabɔ no nkɔ yie ma ɔmo fie ahohom, sɛbi ɛde ebini ɛne toilet ɛne sɛbi spiritual atɛkyɛ esum ne ntentan ato ɔmo abrabɔ so a sɛbi ɔde hyɛ kukunu, ɔde tale ana awae, ɔde hyɛ pagya na agye fi ne nsam. Ɔmo hu ɔmo ho ano ɛna sɛbi ɛyɛ Kwabena Nsiama sɛ sɛbi ɔyɛ sunsunsɔre sɔfoɔ, ɔba ɛkɔ no so, ɔyɛ bishop, ɔyɛ evangelist. Akyire ohun sɛ ɔbɛdi bɔne, ɔbɛwie pi amanfoɔ ma ɛne amanfoɔ yɛ ne mu ti no, ɛna ohuru yɛ sɛ dabi, sese deɛ ɔnyɛ Kristoni biem na ɔyɛ sunsunsɔre sɔfoɔ funyanya funyanya. N'akyi na nso no ɔsa tena mu, yɛfrɛ no bishop tie o, amanfoɔ fɛ no bishop, amanfoɔ fɛ no prophet, amanfoɔ fɛ no odiifoɔ. What no, how do you see this name? How do you understand this name? No, ne nyinaa wɔ n'asɛdeɛ o. Ne nyinaa wɔ n'asɛdeɛ. Ɛnso ɔno no eti Agyagoragya deɛ na esisi amentan no, Ghanafoɔ nyinaa kasa ɔmo ba na esisi anaase ame nkɔ mi timi hwɛ. Ghanafoɔ nyinaa, Ghanaians need help around the world. Ghanafoɔ ɛbrɛ, Africa ɛbrɛ. Eti sɛ woba abɔnten ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ woyɛ spiritualist, wotumi esi, wotumi esi a, do what you are preaching to the people. Let them know sɛ sɛbi wowɔ hɔ ɔn. Ɛnso aberanteɛ wɔ ese deɛ sɛbi ahonyadeɛ fon, ahonyadeɛ kankan ɛna Agyagoragya ani bere ho. Afidie so na meka yɛ sɛ me odi mi ho agorɔ a, me dum ni gyan wɔ Ghana ha, because so far as me, I'm dining with all the gods in Ghana here and I am the mouthpiece of the gods in Ghana here deɛ, I have the right to put you a stop. Deɛ ɔwɔ yɛ no nyɛ, stop what you are doing. Ghana fɔ mmaa na ɔdɔ mo nam slavery no, Agyagora, ɛyɛ wasa nkwan dodoɔ ɛyɛ sise wɔn hɔ nim guase a wɔgye. Meka kyerɛ mo sɛ last year ɛna mo sɛ esum a atɔ Agyagora so no, sɛ wanclear saa esum wo efiri hɔ nom na sɛ esum ni pia abɔnten a, Ghanaians and people around the world that believe in him, people that think say they are safe, people a wɔn ni sɛ wɔn de wɔn ada because yɛ bɔ wɔn ho ban no, wɔn sɛ saa Agyagora ɔsan kwa kwa obo dompe mu kwa adani bulldog obo mu kwa ɛso nka. Eti saa dwabɔ na bɛtoɔ ne mu na ɔde hurawura TikTok stars ɛne mmaa bi a aba ne nan ase ɛne nkurɔfoɔ bi a ɔtoɛto wɔn no nkosi baabiara. The nation si a yɛdi mu tintiman onipa bi a Agyagoragya bɛtoɛtew no, fa perfume kɛkɛ gu nsuo mu, bɔ kama Nyame din kɛkɛ na hwɛ deɛ ebesi. Agyagoragya sɛ, oh, I'm being honest with you, Agyagoragya osua oni bibiara me oh me se gudetie gudetie. Gods of the land, I am the mouthpiece of the gods of the land. I'm being honest with everybody in Ghana here. Wohu mi saa me to saa no, menyɛ kɔnfuo o, ɛna me nhyɛ bakatani na me nkita bodua so na ka sɛ bi a dabi dabi dabi. But try me, I'm very very mighty. Me yɛ mighty. Small body no be sickness, but me yɛ mighty. Esi Agyagoragya deɛ sɛ wɔn gyae deɛ wɔyɛ no a, me se yɛato yɛ scanner ato ne camp hɔ, yɛ rainbow ɛda hɔ nom. People from his camp will come out and tell Ghanaians the bad things he is doing there. He's a beast. That nigga is a beast. And you may make sure say we will bring him down because Ghanafoɔ ehia mmoa. Sɛbi asɔfoɔ no ebetumi disappoint Ghanaians there. Then we don't have to sit back and people to use the gods of the land, their name, to also deceive Ghanaians because ahohom petrol. Nana to say ewie yi wobɔ nana nto adi tumi kɛseɛ ɛde wo haw de wo kosua de wo snap ma na obɛdi w'asoma mu a pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɔmpɛ sisie. Eti sɛ obi ti Ghana ha na wɔtwa nantwie na wɔtwa apɔnkye na wɔtwa akokɔ na wɔtwa anomaa na wɔtwa odwan a, na nkyerɛ sɛ waben o guda, na nkyerɛ sɛ nipa no waben. Mɛ me alone mato me sika na to wɔ Agyagoragya deɛ de yɛ agradaa no koraa no so a, obehu times two wɔ no hɔ. Eti wɔn gya Ghanafoɔ mmaa na ɔresisi wɔn mu no, meka ne sɛ metan no na mmom Ghanafoɔ hia mmoa. Aborɔfo no abɛyusu yɛ akyɛ ɛmɛ nnɛ ɛhyɛ yɛ tirim sɛ Kosi Buroni ko ehu na ɛsɛ mafia no, ɛnso nyɛ saa na ɛteɛ. Eti sɛ nnɛ yɛtumi atete yɛn ho a, why must you also go under slavery? Yɛn ankasa yɛ nua black man na ɔde wo nua mmaa no, nua mmarima no ahyɛ slavery na ɔde mo fa kwan bɔne so na ɔne bi da na ɔne bi ɛde ɛɛda. Amanfoɔ kɔ esusu sɛ lady na waba abɔnten sɛ Agyagoragya. Agye ne ba ba half cars no. Wɔ kurom na Agyakwa Agyakwa bo no ɔɔtekye akwadaa no na ɔne akwadaa no abɛda na akwadaa nso awo half cars ma ama no. Sɛ n'adwene no no. N'adwene no no obi otumi ne ne papa yere da deɛ ɔyɛ nipa ketewa. N'adwene no no it's me I'm telling him sɛ ne bloggers ne nyinaa no ɔmo kasa ɔmo nkasa yie me meyɛ different and the action that will happen in Ghana here no ɛyɛ large and Ghanaians will enjoy it and feel it that is it. Nti Agyakwa Agya deɛ Guda Yɛaka n'asɛm dada. Ghanafoɔ bɛkɔ ne nkyɛn a me ɛmfa me ho but yɛ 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 bɔ wo din wɔ media no so. Me se me the nation si a me me bɔ wo din wɔ media no so a you can't skip it. Wotwi mu tan w'asɛm bɛba media no so ama amanfoɔ ahu sɛ woyɛ fake nti deɛ woyɛ no gyae. Waba fam. Oh Guda me hit yɛ mpo nie. Woyɛ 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 afei na mede ato one. Ɛnde ma me mbra fam koraa ma wo. Ɛɛ Alan bra Cash fam. so message bɛn na wɔ ma no? Dɛn na ɛkɔ so wɔ Nakakye? Ɛɛ Alan Cash anaa? Yeah. Ɛɛ ne sika na ebu ɛna ɔretu bi gu. Alan Cash ne sika na ebu ɛna ɔretu bi gu. Ei. So ate aseɛ? Na adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ gods of the land they own politics. Enti asɔfoɔ a wɔkɔfa wɔn nyinaa bɛgyinaa hɔnom sɛ wɔn nyinaa bɛbɔ mpaeɛ, wɔnyi apaeɛ, wɔmfa oil ngu so ne adeade no, Alan Cass, ɛdeɛn na ɔrepa akyɛ? Ɛnome na ɔretɔ ama ne ho. Asɔfoɔ agya bebree no ara ɛnome, bebree no ara yɛ nsamanfoɔ, bebree no ara wɔawu wɔ sunsum wiase awie o, wɔawu wɔ sunsum wiase. Aka sɛ land, yɛbɛsie body no wɔ land. Enti sɛ ɔsaman bɛhyira wo a, kae hu sɛ nea wobɛyɛ biara no, ɛyɛ zero. Alan Cash is zero in politics right now. Ɔretan ne ho. I'm being honest with him. I'm being honest with him. Yɛbɛdi n'abusuakuo. Owusu Adoye kakra obɛdi ɛna ɔdi papa n'akyi na ɔredada papa no ɛna ɛduru mi so na ɛduru mi so. Wɔn na ɛsɛ ɛduru ne so wɔ party ne mu. Wɔn na ɛsɛ ɛduru ne so wɔ party ne mu. Who is the man more than Kennedy Agyapong ɛwɔ party ne mu? Who is the man that spend on Ghanaians and in Ghana here more than Kennedy Agyapong in the NPP party? Who is the man there? Who is the man? Alan Onikaprɛ. Alan Onikaprɛ. Alan de na ɔwɔ. Alan company sɛ na ɔwɔ kurom wa. Company sɛn ɛna Alan ebie. Alan ɔmla abɔnten ɛmɛka kyɛ Ghana. No, I'm coming. When I'm coming. When I'm coming. Meba. Ewiase mpaninfoɔ se ayɛ bi pɛn nkraman wɔ fie a ɛwɔ hɔ nom a yɛse yɛtwɛn dabi dabi ɛbɛyɛ yie dabi dabi ɛbɛyɛ yie yɛwɔ kurom ha se look right now we are not going to sit back and watch any poor person become a politician in Ghana here na ɔbɛ rule Ghana na ɔbɛdi Ghana fo sika na ɔde Ghana fo akɔhyɛ stress mu ɛnɛ yɛ papa nom yɛ nananom a ɔmo yɛ adwuma ɔmo ɔmo pension money sika ɛda hɔ ɛnɛ ɛhɔ ɛna adopreman ɛne ne dɔm ɔmo san kwan firi Ɛnnɛ maamefoɔ da ɔmo nda, papafoɔ da ɔmo nda. I keep saying to Adu Preman sɛ wanhwɛ ne yie a he will be the the worst president in Ghana and Ghana will ever will never forget this man. Owu koraa mpo a Ghana bɛkae no because deɛ ɔyɛ no Ghanafoɔ ani abere. Enti Alan Cass mesrɛ no wɔne Adu Preman na ɛdan ne yɛ ɛna Ghana asa akɔhyɛ hippic ɛna Ghana asa afiri baabi a wɔfiri baabi a wɔda ɛnɛ Ghanafoɔ ɛresu ɛrehaahae yɛn ka sɛ NDC is the best NDC and NPP obiara no ɛyɛ the best so right now no the man Kennedy Agyapong is the man Ghanaians is looking up to the man Kennedy Agyapong is the man God of the land have chosen Gods of the land have chosen Kennedy Agyapong nti Alan Cash deɛ ɔpɛ a ɔmfa wiase asɔfoɔ nyinaa na ɔmo ne no bɛdan no ɔyɛ zero in politics sɛ NPP foɔ kɔ awiem de fabra no ma no sɛ ɔngye a ɔntumi stande yɛka no sɛ Sankofa John Dramani Mahama ɔntumi stande nti opposition na ɔmɛkɔ ɛnso ɛnso Kennedy Agyapong the man Sesei no Ghanafoɔ ate aseɛ. Sesei delegate foɔ koraa ate aseɛ. Amanfoɔ ada. Sɛbi nnoɔma ɛkɔ so wɔ mframa mu. Nnoɔma ɛkɔ so. Amanfoɔ asom abiebie. Amanfoɔ ani abiebie. Amanfoɔ hwenem abiebie. Sesei yɛhu sɛ sesei no Kennedy Agyapong ɛna sɛ obiara bɔ ne din, obiara ɛsu hwɛ n'anim. Ɔno ɛna sɛbi youth no ɛretwɛn no sesei ara sɛ ɔmmɛgye Ghanafoɔ na sɛbi nnwuma no a wɔrebiebie no ɔmbiebie more. Na Ghana foɔ youth no nso yɛ dɛn ɛnya adwuma nyɛ. Enti Guda, wei deɛ Allan deɛ fa n'asɛm to nkyɛn na ɔnka ho biem. Ɛneɛ.